Yeremia tidunan. Awurade asɛm a ɛbaa Yeremia nkyɛn osia antɔhunu nie. Yuda di abobo na napon kɛse agogo. Wɔboa fam si wɔn tiri ase twan. Na Yerusalem ntiamu foro kɔsoro. Na wɔn mu akɛse soma nkuma no nsuo sa. Wɔba nsubonhwa no wonya nsuo. Wɔde wɔn hina hunu san ba. Wɔn ani awuwu. Wɔn anim agu ase. Wɔkatakata wɔn ti. Osua ɛntɔ asase no so na fam awo pɛsɛ nti. Akuafo ani awuwu. Wakatakata wɔn ti. Na mfofoa so forote bere nso. Ɔwo a ogya ne ma. Efiri sɛ wura biara ni hɔ. Na ɛsra so mfunumu gyinagyina mpampa so. Ɔsom mframa sɛ habɔdɔm. Wɔn ani ayɛ samo. Efiri sɛ hahan biara ni hɔ. Sɛ yɛ namumuyɔ kasa tia yɛn mpo a, Awurade, wo din nti yɛ ɛho biara. Na yɛn nsa ne akyire adɔso. Wo na yɛayɛ wo bɔne. Wo a Israel hwɛ wo kwan. Wo a wogye wɔn ohia brɛ mu. Ɛdeɛ nti na woyɛ asase yi so hɔhoɔ. Sɛ ɔkwantini a ɔsoa anadwo. Ɛdeɛ nti na woyɛ sɛ ɔbarima a watu n'akoma. Sɛ dɔmarima a ɔntumi nye nkwa. Nso wara na wowɔ yɛn mfimfini, Awurade. Na wɔde wo din ato yɛn. Nya yɛn hɔ. Sɛ Awurade ka kyerɛ wo man yi nie. Saa ara na wɔpɛ sɛ wɔwɔ ntwetwede. Wɔnsi wɔn nan kwan. Enti Awurade nso ani nsɔ wɔn. Afei na wakae wɔn mumuyɔ rebetua wɔn bɔne so ka. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, mpa kyerɛ nsrɛ papa mma wo man yi. Sɛ wodi mmuada a, merentie wɔn kotosere. Na sɛ wɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ a, m'ani rensɔ wɔn. Na afena ne ɛkɔm ne ewuyadeɛ na mede bɛdwere wɔn koraa. Na me se, Awurade Nyankopɔn, hwɛ. Adiyifoɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ, morenhunu afena na ɛkɔm remma mo so. Na nokora asomdwie na mede bɛma mo ɛha yi. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, atoro na adiyifoɔ no de hyɛ me din mu nkɔm. Mensomaa wɔn, na menhyɛɛ wɔn, na menkasa menkyerɛɛ wɔn. Atoro ne soadehunu ne nkɔnhyɛ ne asɛmhunu ne wɔn akoma mu nnaadaa na wɔka kyerɛ mu yi. Ɛno nti, sɛ Awurade ka adiyifoɔ a wɔde me din hyɛ nkɔm nanso ɛnyɛ me na mesomaa wɔn, na wɔn deɛ wɔka sɛ, afena ne ɛkɔm remma asase yi so no ho nie. Afena ne ɛkɔm ara na ɛbɛdwere adiyifoɔ no. Na ɔman a wɔhyɛ nkɔm kyerɛ wɔn no, ɛkɔm ne afena no nti obegugu Yerusalem borɔno so. Na obiara ni hɔ a obesie wɔn. Wɔn ne wɔn yerenom, ne wɔn mmabanin, ne wɔn mmaman nyinaa. Na mɛma wɔn bɔne aboa wɔn atifi. Enti ka nsɛm yi kyerɛ wɔn sɛ, m'ani porepore nisuo anadwo ne awia, na enyae. Efiri sɛ wɔde bobɔ kɛseɛ abobɔ me man babaa ababaa. Wɔpira no ma no ayɛ yasɛ. Sɛ mefiri me kɔwura mu a, hwɛ, afena no atɔfoɔ nie. Na sɛ meba kuro mu a, hwɛ, ɛkɔm ano atɔfoɔ nie. Na odiyifoɔ ne ɔsɔfoɔ nyinaa kyinkyini asase no so, nso onim deɛ wɔrekorɔ. Toɔ na wato Yuda atwene anaasɛ Sion ho ayɛ wo kra nwunu. Ɛdeɛ nti na wabɔ yɛn, na yenni ɔyaresafo yi. Yɛhwɛ asomdwie kwan, nso papa biara ni hɔ. Yɛhwɛ ɔyaresa brɛ kwan nso, na hwɛ, akomatuo na ɛwɔ hɔ. Awurade, yɛhunu yɛn abususɛm, yɛn agyanom amumuyɔ, sɛ yɛayɛ wo bɔne. Wo din nti mpa yɛn. Ngu w'animonyam adwa no anim ase. Kae, mmubu apam a ɛda yɛne wo ntam no. Amanaman ahuhudeɛ no mu bi wɔ hɔ a wɔma osuo trɔ. Anaasɛ ɔsoro betumi ama asuso atue. Ɛnyɛ wo, Awurade yɛn Nyankopɔn. Wo na yɛhwɛ wo kwan, efiri sɛ, wo ara na wayɛ yeinom nyinaa.